And as we more kwa baby na me na wase wo mre no adaje a wo de mayen na wo twi mu nkomo nyina no ye se ye hwe ohawo nsusuaso boni a se bia ye so wo mojabroso ana hypertension a egya wo ni pedua so endpoint homeopathic clinic woni adwumaku eso ya se ma health tips and yetumi de bro tu yaro nko ade a ntrefi ne fre Dr. Dubote mo bejo so o me so ko no so be sa fro no no ato ankomo iso wa di akire juada na ade ohun de ye kasa e de fa ho ne so tie na ye to complications no eso ehun so ne do so ai Dr. Dubote ena na wochi ye ne no e kasa dog e mo kwa aseda nyame dia e bia boko de ye hwe complications no ye to so am say no bo aneurysm na dementia stroke am say dementia de ne ye wie so obi ohodo ma ono ani fie kura wa pie fie okura mponi refi wow patenti yo ya complications ya ohawa e wo hypertension so de eye bebre say dem na o kan ye kan say hypertension no etimi ma stroke etimi ba etimi so ema obi wo ha ni ntini no etimi weaken ye kan say aneurysm obi so wo kra no so a etimi anya dementia na akaka ye moja ni ntimi ni afusan kɔ na dwenem ene na abon so obi wo ha wanyini because omo ta nyini no ta anya saa de no enti won say obeke kansem bi a ensem no ento asum because obi anya ni obi ye bayifo a enya wona ko be gina bontia be ka kire wan na ye bayifo a obi o ye bayifo na dwen ye solid a wo ka kire o ye bayi ko be ka to wonye bayifo enti obi be gina wona o se mi ye bayifo o ka me bia o se an wona akunwe o se an otimi ka se car accident ye ba ha nyina adwene no pressure no akodu that level a moja ni ntimi ni afusane nkwa adwene nim enti ama sebi adwene no ntimi moja ni ntimi ni afusane nti no adwene ni nya moja na adwene no so no ne ade ye nourish no ade ma adwene no de ma ne nya ahoden ma ne ye nadwuma eye moja enti wonya saa ade no atimi kofa saa oye ne ba saa hypertension no atimi kofa ya de bi e fe ne se cardiomegaly MC also edi hu nkomo also edi hu nkomo one day father topic nkwa ka the cardiomegaly a obi ho yes na koma ayekese ventricular hypertrophic na just obi ho a ono no de no ana left ventricular hypertrophic obi ho ne large enam se na koma no o se nipa da sani bia so wo ye be makura no a wo ye press up over a period of time wo se na wonsa asha ase se ye bobo na ye kese na obo aye chin if you say you are putting a lot of straining the muscles no I wo nsa ne wo you know it won't say na aye enti wakoma no de bia akoma no bo more than it should be able to beat, you know, because the normal beat of the heart can be between 60 to 70%, 60 to 70 beats per minute. But what dear no enam say akoma no pressure no akoma ni ntimi pushi moja ne mfa honam bia ne muti no wakoma no ne bo no pam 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 it be me bob 100 to 120 times per minute. Yeah, more do. It just I know am the muscles of the heart no na enlarge. Ekobasa no it me kofa enlarge heart. The be can say cardiomegaly. Ekofa ba. Eni to bonso obi akoma ayekese obi akoma ayekese sa ya de efe ne hypertension no 80% cases of omo a yeso makoma ayekese afi wo homi a yinsiso wo homi a tese nakoma wo nante kakra nakoma bo ne na se tatai na ne boya ne ya wo homi a wonya shortness of breath eni ne yamu hye no ne sa no nyina abohwe mu no ne free hypertension ekofa ba ye sa hypertension ya eso so timi ma kidney condition kidney failure etimi de ba edin ti na kwa be ne fa so edi kidney failure ba moja kidney betuma ya adwuma je se moja apompe moja ni nyina apompe eko kidney nim na pompe ko kidney nim a na kidney na sone moja na aba wo hunam dua nim na sone so na yidie ye fi no aba out as bibia be kan say Johnson now wo de na nam sa akoma no entimi pompe ye ni nti no moja no you are not able to get enough blood into the kidney enti bon se fi no na efi na retain in the body na asha say e affect akoma no na asha say e affect the kidney no it won say bedru maybe na efi no abunkam afa kidney ne so na kidney ni ntimi nye na dwuma yie enu nti won say eno no na e de ya sa medical condition e de aba na bu okwa so a moja no so force na e de ko kidney ne ho no etimi sai sa enkantankantan no a e wo kidney ni mu no so hu de mban se kay sone ya san kantankantan no glomerular no etimi sei no
na ntumu se asɛ no no ɛnam sɛ awikin no nti no efi no a ka uric acid ne saa anama na wɔsɛ nketimi yi firi mu no ne nyinaa no na ntimi nyi mfiri mu ɔkyerɛ nyabo ɛbɛto so mɛda se endpoint to be part clinic deɛ mɛka ne nyinaa sɛ yadeɛ bi ɛha wo bia wobɛtumi atu yadeɛ ase a ɔgye sɛ wohunu the cause of yadeɛ no ɛno nso ne adeɛ a endpoint ɛyɛ yɛde machines ne mfidie ɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu ehunu yadeɛ ne ha wo no the cause of it na wonya hu yadeɛ biara no adekora de yadeɛ biara ba deɛ a saa yadeɛ no wotumi tu aseɛ efiri hɔ etu pɛ sɛ wonya biribi saa deɛ na yɛ endpoint a yɛ wɔn korabata ne bi wɔ baabi bebree fa namba no na me ne wo ni nkɔmmɔ mfa wo yadeɛ no deɛ ha wo no ɛyɛ 0244 86 70 68 0244 86 7068 ɛda sɛ sɛdeɛ nkɔmmɔ no ɛkɔ no saa pɛpɛɛpɛ medɔfo ɔtena nso abere yi a simanum ɔnsɛ yɛ nkyɛ na nso wasua bi yɛntie ne yɛmfa mo yɛ ho bra na yɛareɛ wɔ bi ama so endpoint homeopathic clinic Adom nti ɛne yɛdi nkɔmmɔ ɔkyerɛ nkwa ahoɔden wɔ hɔ a ɛbɛsɛ hyia